Ghana no deɛ na yɛte no edu baabi a na nsɛnsɛm no ɛdɔɔso. Obi bɛka sɛ, ɛtɔ bi otumi te n'asɛto mu sɛ o sɛne nsɛnsɛm ɛkɔ yi deɛ, nsɛm biara ɛnsi bio. Sometimes that is a thought in my mind. Ayɛ te sɛ Ghana deɛ, adeɛ kyɛn na adeɛ sɛ nyinaa, nsɛm foforɔ ɛna ɛba. Ɛnɛ yɛanka bi anhyɛ mu ɛna recently wohwɛ social media, nkurɔfoɔ ɛde to wɔn social media pages a wɔkyerɛ sɛ ababaawa bi ayɛ dɛn ayera. She's missing. Na ababaawa no a wayera no, per report a ɛbaeɛ a ɛkyerɛ ne sɛ ababaawa no ɔyɛ student nurse a wawie school a ɔte fie. Ɛgya Ghana no deɛ wonim sɛ wobɛkɔ school, especially teachers, nurses, wɔmbɛkɔ school bebree bɛwura nursing mu. Wɔmbɛkɔ adwuma, wɔmbɛkɔ school no deɛ wɔtua school fees pɛpɛɛpɛ ne adeade. But at the end of the day, wɔn wie school na wɔn alawa gye sɛ wɔn yɛ demonstration. Alawa no yɛde ma wɔn nso wie a adwuma no yɛbɛyɛ posting ama wɔn no na ɛno nso ayɛ asɛm. Wei na ɔbaabaa yi wotumi sɛ kura a wɔte mu yɛ Yɛgyi. Yɛgyi hɔ no a wɔte no na wɔanya call ɛde kɔ Mankessim kuro no nso sɛ wɔanya job interview a ɔsɛ ɔkɔ sɛ ɛti ɔfrɛ ne busuafo na ɔka kyerɛ wɔn sɛ o ɔno deɛ ɔkɔ job interview. Job interview na ɔtumi sɛ girl yi deɛ ɛma nkɔfoɔ ɛkeka allegedly ɛkyerɛ sɛ job interview no on a way coming no ɛna papa bi maa ne car lift. Since then girl yi yɛnhu ne bio. Ɛno nti ɛna ɛma nkɔfoɔ ɛde poster abɛtoto social media ɛkyerɛ sɛ ɔbaa bi ayera. Na ɛnura de ya asɛm bi twi kɔ bɛrima ɛbaeɛ a ɔbaa yi ɛna yɛkyerɛ sɛ yɛsie no ɛwɔ ɔhene bi fie, ɔhene bi dan mu ɛwɔ Mankessim. Na ɔhene yɛnya mmerɛ, nya time. So ɔrepii no asa ɔne ne pere o yɛnim. Na onipa a ɔka ho ɛma yɛtumi si ɔbaa yi, ɔsɔfoɔ a ɛyɛ girl yi ne sister boyfriend a ɔyɛ ɔsɔfoɔ yi ɛka ho bi anim ho bi a yɛkyerɛ sɛ ɔbaa yi ɛkunamunamunamu no ɛna yɛsie no ɛwɔ dan mu. Abusuafoɔ wei ɛna obi afa phone ɛna wɔne abusuani a wɔnim nsɛm yi details ɛyɛ dɛn ɛtwetwe nkɔmmɔ. Na memsɛ wɔ mmerɛ no mepɛ sɛ wonya mmerɛ na wotena ase na wotie deɛ obusuani no ɛka because asɛm ba a girl no nkɔfoɔ ahyia no Mankessim no ɛnhyɛ da nim ne yie. Nti there was different story a ɔmbɛka behind this issue. But onipa a onim girl yi ɛberɛ a ɔfiri fie a ɔyɛ ne busuani no ɛna ɛbɛtumi akyerɛ mu sɛnea ɛte. Nti abusuafoɔ momma yɛnkɔtie audio no a abusuani no wɔkyerɛkyerɛ nsɛm no sɛnea wei nyinaa ɛsi kɔfa bae. Yɛnkɔmmra. Ochane na ochimienu. Ochane na ochimienu na saa asɛm na ɛden asi. Akwala no ne maame ne wofi a ɔmo yɛ adwuma. Nti ɛba sɛ akwala no eso ɔpɛ nursing na yinti no ɔkɔkɔyɛ interview. Nti ne maame gyaa no kwan. Ne maame gyaa no kwan sɛ ɔnkɔ. Nti ɔkɔ no ɔfa Kumase ne nuanom wɔ Kumase hɔ. Na kyerɛ sɛ ɔno ankasa nte Kumase. Ɔno ankasa nte Kumase ɔte Yɛgyi. Sɛ yɛne ɛbono mantam hɔ yɛne ɛyifoɔ bɔda no ɛhɔ nom no. Yɛgyi beebi a pantu ne da no. Mo. Nti ne maame gyaa no kwan so wɔnyɛ dɛn. Ɔnkɔ nti yɛgya akwala no kwan ama no akɔ nti wɔkɔ ne nua fɛ nim wɔ Kumase. Ama wɔn nso yɛ dɛn egya no kwan. So mu gya no kwan a wɔkɔ nti wɔkɔyɛ interview na yɛ dɛn awie akwala no kɔ yɛ nte ne nka. Nti ne maame nso yɛ obi a ɛyɛ a wɔtotɔ nnam. Nti eduru memene da maame no kɔ Akurase ɛkɔtɔ nnam. Agya me nso wɔfa me nso bi wɔ fie. Nti mi wɔ fie a na minya call. Nti minya call na ne maame ayɛ dɛn afrɛ me sɛ Bmry Asor kɔ yɛ maintain ne nka ho. Mafrɛ so afrɛ na ne line no mefrɛ na ɛnyɛ dɛn ɛnkɔ. Mefrɛ so bi a line no nyɛ dɛn ɛnkɔ. Na me sɛ assignment wɔka ya na mefa moto na meyɛ dɛn meba fie. Meba fie na me nso mebɛfrɛ ne line. Me nso mefrɛ ɛnyɛ dɛn ɛnkɔ. Nti na afei akɔyɛ sɛ anibere yɛ ayɛ dɛn
aba nti di mu na aja ade betinye nkyere tinye na aja yede nam ni yede ka ti ye ho no ma na yesanya call say yesi akwala no akoye interview na wie eba na otika mu ba na oto ne phone atwene oto ne bag atwene na asem we ni efiri he asam amumudi kanti ya amumudi kanya ye no information yedi kanya ye no ni na asem we di efiri he akwala ni kono on yale akwala ni kono on yale na si asem ye den abade a asem di eye nwa enti so lucky ade tie ye wo no na ye bra pani ba ko ede to Facebook and ye wo ho na we afro me say I still I maintain income nti ye wo na blante ba ko say onu so free ejira da blante ni free ejira na o say ohun ade no Facebook na blante na fere maame e kete nsa kwala na mo so waila no akwala na mi gina mi wo school mo ho ti mi ni akwala ni gina no say this is kunu afre no say oba be fa no nti woni ablante ni nya ni gina ka akwan na ablante no age ne bag na mo gina ho na ablante no ba ye no nti mo ho no ma within a short time na taxi o ti taxi ko bia ye den aba ni pa mi ni pe na ye den etim nti no o mu ye ya na kwan say aha me sister kunu na ye den aba no o so be fa ma ye den akofie so say ablante no so oni se bibi sa be ye den e be koso no ne die o ja o mu no wo ye den o sign it e ko school nti e ba sa no no ogbo no na na ma me so ye den bo nti e ho na ye den ye ji boy ni number imi ye fe na boy ni so confirm ye den ma ye say aso anyere o na o si ni sister kunu ba ye den ba be fa no sister kunu ba be fa no o say ai so and it is adia ma ye hu say ni sister kunu na ye den afa no nti ho ye ji boy ni number na me send ma die abayo ni na chi onu si yeso jani to wata trade na me send number na ye den e ma no nti me send number na ye den e ma no no na so jani na frɛ ablante no nti o frɛ no no ka che ne se mi wo yeji enti san komo we nyina course no na munya hu ba bi ababawa no wankasa den na mu hu se ababawa no yakuno akwakosie no wodantuo yi a uncompleted building yi a enipa twa ho hia yi a ye tu na mu de afiri ho den na mukokoto no wo ho sei boy na o confirm ma ya yi se papa ne be fa na fa kwa se ye hwehwe papa no ye den mu no o plan line so line no so ye den enko o plan line so line no nko ti so jani ni bo modmi ibisa ya no hu se papa no wo yere sofo no o yere wo tepus wo ye se akura bi ate nana sofo no oye ni nua no boyfriend ampa ni boyfriend or this papa no kura ba yidi e no wo yere or papa no be ji akura be ka kire se ni fika 300 million aheden ayira wo ye fie yesu fie ye timu no obi kura mfa 1 city brother enti ye nyina nwa ama ye di agbobo ni ade nyina nwa enti mukokɔkye papa no wɔ he ehin na mukɔkye no ye enkomo no minim se ewa pa na eja radio ni TV so nkomo nti no na wotwitwa so de amaye ehin na mukɔkɔ hu papa no na akwada no so mukɔkɔ hu ne he mi de na mi ni obi enti mi ho pa ne frame and go na jo be 10 o'clock mo na mi ho pa so je ni frame say ofa papa no manya no enti onya no na omo yede no mu tichi no oni si ade fo no yede itichi no akwan so report ye e ma boy no so ko choli statement so wo hu papa na obe yede obehu no hu papa na obe yede obehu no ina esi so hu na obehu ne dia ani eno ano no
and the baby upon who be an answer a coronation may yet yes say the internet mammy I day actually in school I'm a man out where no man away a woman for so then I'm a man to be if you will not my son for so it's no catch any mammy say what I may say men can't just come up my head and 2 years maybe also would be an obi who also the number any issue you have to come so I can find it at the tia course on quantity in into the information we are no afraid. Oh, I know we have for Afia. Oh, I know we have for Afia. And here, I can see a picky information. And the air and Bra and not done. And I find a phrase of a panel almost or time will be so no one will be. And to know be a baby or young as a capus will be a meeting and said I name capus. You knew what you know. The beer almost can Bruno. You knew Chronoso. Now, fancy you under the side of or capacity the Panama Maya than Alcohol. I mean, child, you over on Mokoto, Papa, no more chain. I will be a baho. It will be about Papa, so for any store, here and no one's son. Hey, So for Papa and son, no more yetting, airy, near the Intiona. so my regiment, you are much too Saguso. Yeah, would your money. Intiona as a surgeon in the yetting, a che, a sophomore, or chain or the uncle for yetting, a bono. Because the uncle for no born into one of which I say, O Mutichino. No, punish us, yes, or heading, or kind of crane on within the heading, a coy over the court charge office. Over the court charge office, and our panic car say, Papa, no, no, or no, dear, for an heading, a coma. 2 minutes now, only so upon now, not woman, 1 year, and 1 coming and channel. And also, Minister upon a crab heading, it be much. Minister upon the bed, it be much. Angel 102. No, okay, and it is idea. And I don't know where the second, I don't know, to receive upon. And the person from the catcher say, a police car, Nippon also the car of a so my friend Nippon now, when you're a nano. And the Yamia will turn up. Now, over 90 papa idiot. Maybe also will be a papa Bako chair. Papa Bako chair. Papa Bako chair. Near the and the addition of our dear call from 2 years. A beer also will be an eva for Ganaba. And yet it is one of my near the then the prime minister you should know. You should know what I'm going to be now call. I'm off as an friend, me say. Offer. It is a panaba. You buy and you call it one of the young who will be a baby. I have a panic. I have a time you my day. Almost to me, did say the uncle for work muscle. I'm a Kwame. Angel 102.1. Kwame, I am passing also. Also offer. And the one of us, not I say, so, and then say a police for near a year or near the APA. No more shots, yes, Omutu. Na omo go through one ka se bia na ne ho ata de bi tete baabi ana se ne ho bibi da baabi ana be ma ya kire baabi potin a efie ho no na ohye atade bi le papa ne ko ye ne sabi ye nyina ye de ye ni ho ntinu de ya no sika na akwai se akoma ne akoma na ko soro ai ani awerho ne abufuo ne bibia diafra ntine ye hu se ye baba busuafo kwa amane ntine ba na ma be gina mango ate na me ko fa me bla peni na me ba ye to asemi se na kwa me aka ho nto no so ka teme se me nya abotere na omuntu funu no omutu na se yakwala na obeye den obefre so nto no de ye se o ma gina ba bonchen nto gina bonchen ti e wo mu na so je ni san fre me ka teme so fa e ya so no no yi se mabusuafo nte se aso aye den awu so ko na aye den wo kuma so kuma so mame asemi dia ya o moko na nim enti mo ma ni besides so o mo say you detectives ne no o maka so ma tro mo statement say dia pa na so ye dia pa bone ne sen anti wo buku no dia no ye interest bi say no kan ya dia meti ya ne say o ka tene say an aso wo hene no ho aso wo hene no ho ntiri mu ko hene no ho a o mbi guna aso no mo dia aso ayede aba eni sa de chin ye ya o mu ko so mu ko fa kwala no no mo de na ba o mu ko ye so a wo hene so ayede akun o hene no kun aso asian ayede adwane enti o hene de munya hu no o hene de ye hu no enti edan na ye ko to ya ye tu aso di free mu no e yo hene ne edan nyesa
wɔhene yɛ sɛ na kraka according to Mankessim for no just on wa ya kraka na ni ti bom yɛ na kraka ɛma yɛnso yɛ kra na yɛbusuafo bi nso yɛ den ɛwɔ hɔ no ntɛma ɛma yɛ frɛ abusuafo no baako papa ne din de odum nti yɛ frɛ odum no ebɔ na mane sɛ asɛm sei na yɛ den ato yɛ wɔ yɛdi ha o no sɛ yɛ kra yɛ te saa asɛm no na me sɛ ande wo fa so na wa yɛ den akunu no wo fa so makunu nti bɛyɛ wo kɔ na kɔhwɛ na yɛ hu nti ɔno so bɛduru bi ayi na happen na wɔ sɛ a police for no to funu ne yɛ den ɛde kɔ ɔno yɛ sɛ yɛhwɛ sɛ sa police for no bɛtumi de funu na ma yɛ ne de funu na yɛ den ebi aba na busuafo nyinaa hu sɛ yɛ wo fa so no kɔ akɔpa adwuma ana ɔkɔ akɔpa adwuma yɛ na saa asɛm yɛ den akɔkɔto no yi sɛ yɛtwɛn sɛ bi a yɛba no anaasɛ yɛwɔ fa so no bɛfrɛ yɛ sɛ ɔmo akasa ɔmo ne apolisifoɔ no ayɛ den akasa wie ama ɛfunu yɛn nsa bɛka na nkanyame fa bibia nto nkyɛn ho ɔfɛ deɛ na obi kura yɛku no kyɛ sɛ yɛahwɛ ne nipadua ne sɛdeɛ wɔteɛ bɔne deɛ ɔsɔfo yi ne ɔhene yɛ di bi allege deɛ but nhwehwɛmu no gu so na bɛsi ne yɛ yɛka sɛ monte hwee mfiri apolisifoɔ no hɔ sɛ bi ɔhene no yɛakye no daabi yɛ sɛ deɛ yɛnte hwɛ de firi awia bɛyɛ tu wɔ kuronko no nyinaa no yɛnte sɛ yɛakye no yɛ sɛ yɛn nso yɛgyagya kurom hɔ no sɛ baabi biara a ɔhene no wɔ biara no adɔfoɔ nyɛ yɛ den ɛnyɛ yɛ mmoa na asɛm deɛ ɛyɛ asɛsɛ ɛyɛ awerɛho na sɛ kurom wɔ abusuafoɔ hɔ ɔhene no ana ɔhene yɛ sɛ ɔkusu a wɔyɛ ahemfo nketewa no bi hey asɛm a ɛyɛ deɛ mahu bi monka fra wate monka fra na kwala ne maame ɛte ase ne maame te ase enti ne maame ne te biam te sɛn ne maame deɛ agya abusuafoɔ no te ne nkyɛn a ɔmo de dwe n'akoma enti Asor ɛyɛ ne ba a wɔtɔ so sɛn wodi kan ɔno nko a ne ba wɔtɔ so sɛn Asor yɛ ne ba a wɔtɔ so penipa wɔ hɔ na Alex ɔtɔ so 9 dabi ɔtɔ so 9 na ɔsɔ wɔ akyiri ba deɛ wɔ akyiri ba wɔ hɔ maame ya ɛna nti ɛmaa no yɛ mmienu mmaa no yɛ 9 mmaa no yɛ 9 mmarima mmienu enti ɔwɔ bɛrima edi n'anim mmarima na edi ɔno n'anim ɔbaa na yɛ panin ɛna mmarima no yɛ den edi so ansa na ɔbaa baako na ɔno sɔfo no sɛ ɔbɛware no no asɔfo a wɔwɔ yere na ɔsan ne obi twe mpena wɔ baabi foforɔ kɔtena bi ɛbaa nom nsa ɛna sogyani no nso di ɔbaa no a ɔyɛ nurse n'akyi ansa na Asor no di sogyani n'akyi enti ɔno ne nua panin na odi n'akyi pɛpɛɛpɛ no na aboa me ehu ne baabi a ne nua ɛwɔ yi hey yɛ kunu no deɛ odi n'akyi no ne yɛ sogyani na ɔno aboa ma yɛ den yɛhu baabi a Asor no yɛ den ɛwɔ yɛda ase paa yɛda ase sɛ wama sɛbe wagyina ama abusua ma yɛtimi koraa ne wodi nkɔmmɔ yi na ɛdene deɛ nso monhyɛ de wate yɛnso yɛdi akyire hwɛ sɛ polisifoɔ deɛ ɔmo de bɛba biara no yɛnso yɛbɛma yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ ate nkɔmmɔ biara nso bɔ akyire na yɛhia se yɛne kasa ɔdaroma ɛbɔ ɔpono mu a na wagye yɛ so wae nti mo nso monyɛ yɛ mmoa na momfa ngyigya Mankessim hɔ no obi a onim bia na aka hyɛ biara no enti ebusuafoɔ wa wasom o wakotie nsɛm no sɛnea ɛkɔbaa yɛ a ɔbaba wei yɛsie no ma deɛ yɛ nwanwa ne sɛ enipa tim osum ɛnɛ on sɛ uhu obi title bi do obi so a na ɛno nkyɛ sɛ saa nipa no wotumi di bɔne o sɛ wɔsɔfoɔ ɛtae akyire ɛma wɔ nipa tumi di bɔne bi sɛ ya ɛna na ɛyɛ wanwa papa yi a ɔyɛ ɔhene obi ne ne nua wɔ fie
ana asase ho sense bi ebenya issue no de akoto sa ohini we a so no no si ni ho yini o de ma ye de frɛ no ohini kra no ye nim we obi di issue baba kutu nenim sɛ yen solve eto de bi ada na me hwɛ video bi abrante bi kyerɛ sɛ yesuso no sankofo na yesi omo agimi no omo ano manyi na abaye mpanyifo no nti sebe enye onipa bi efe no ohene na kyerɛ sɛ sebe nyansa e wo de tirim enye onipa bi ode awawa no sɛ wo yesofo e no kyerɛ sɛ ode bible na ɛyɛ adwuma nkofo edi edin bi na ato wɔn so kɛkɛ nti ɛyɛ sebe e mane nyon wanwa sebe wo man panyi kro to akonua no so no ɔyɛ nyoma bi a wankasa wo dwen wan wo nti ase ɛyɛ saa na wiase ɛteɛ enye tin ade obi so na kyerɛ sɛ nipa no ɔyɛ papa because obaya wa hwe ne krai sɛ nye bibi pa na ye bɛka gay ne kremu ɔden enye sanka we ye hu ekira kwan da ye bɛka say she is missing and she will be missing forever and people will not know anything to talk about but the people who are kra ye den gay ne kra na apia ama yakoyi ne pie because to mu say obose busuafo eye ni ye ni esie no krabre mu enu ti na otuma ye justice has been served at the right point. Ebusuafo na me ma wahu say ensam ye de base na obi entiasia. All I just want to tell you is that there is an issue that is trending on the social media about a lady who is a student that has completed nursing school and she has been home for a while and she has gotten a job interview at a place called Mankessim. On her way coming back from the interview, and a man was trying to tell her that he's going to give the lady a lift. And come on, being friendly to people is always nice. She accepted to go on the ride and have the lift with the man. And at the end of the day, it came on social media. They were posting her on Facebook, Twitter, Instagram that she's a missing person, not knowing a pastor who is the boyfriend of the girl's sister allegedly has connived with the chief in the town of Mankessim, and whether they have raped the girl in the room or whatever happened, the king or the chief has buried this girl inside his room without no one's notice. And by the people who saw this man that brought or that sent the girl into his room were saying that no, they saw the man with the girl. So if they are looking for the whereabouts of this girl, it is with this man. So by the arrest that they made to the man who called himself a pastor, by his confession, and he is explaining that he has nothing to do with the girl's death. He gave the girl, like it is the king who was in connection with the girl, who gave the lift to the girl, and now if they are looking for the girl, they should go for the girl at the man's place. And the man has been on the run, and they have not already find her. If we are see a way in Semu Ede, I always say that people have certain names on their name. You will hear somebody being called pastor. I don't know who ordains these people whilst they call themselves pastors. I don't know who even recognize some people as chiefs, as kings in our society. And whenever things which are wicked to be done by a person is being done by these people that children will look up to, that children or the society will be respecting. As I was saying, that somebody will get issue, will have issues, and will go to this same chief and say that they want this chief to settle their issues for them. And a person will go and call this man of God, that this man of God should pray for them. I don't know. So I'm telling you that no matter how it is, some people are having a name of title on their self, but within them, they are the demon themselves. Ebusianfo na aha ena munya be malimo elikim kwame amega me demo esi. Ensem e wo Ghana. Eya hu mi se me cheche ensem ni mu a na eno che se bia menya brofu bi na meka. Brofu mi de mu nya de kra nso. Enye nipa ehwe ni na ye twifo. Ebi so ente twi. Yo enkrani a onti twi ni so. Me ka ma asema me ka ade ma mansan ade aye den etie. Nti esa na o se no matter what no me summarize it no obi so nye den enti asese yodio na airplane no e kire ababa bi a eja oko on job interview a akrafie wentume endu febium ekobaye a oba bi ana ohini bi ene osofo bi abopa ama yetime sie no ewo omudem amunamunu
ebusuafo na meka twa se dwumaku aso ya se enye obi ase ni trufi se enfro bia ma ne mbo o chen so yese enye ma from na onye mu de kaso bo se opese wo ye advert then na opese wo ton odi ubonwu de wo ewo ho yen Xposed we are there to do the best job for you friend only ending kaso bo ebusuafo me de dwumadie ebro me de nilimo elekem kwame omega ubetimi afre me efokent asende ebeseshia bye bye. Oniadofo de ne wo haw de ne wo adwendwen de ne wo kodan na edan na wasie wie na wo penchensen papa de aboso anadan a wotimo na senso to a enwunu enunti ama wonna akwakoye bisi basa ene enne me de asempa enam natural things ebie wo mo ensem de amasan krofo ni nyina se tutumi kana bra wo mo akache na wo mo emmeso wo haw no ano emfa ema enunti fa wo mo number e wo screen no eso na eni wo mo endi eye kasubo sase wo madwuma so aninti no adansifo aje womo atum natural things ana womo adwuma edanso na wontu sika engu da biara eda